adwene na be ma ne de che ade no enipa na entenase agye se wuwa sunsun mu nso no wahunu de ono nso dwene ya wode ma no obi ene obeche obi ade a onni nyina so wode cha ade eti ehwo no so wo monhwe omo mfatan kasa bi oye wo tamfo na wuhia na sese wo ye ne papa enhia sa nipa na nya ne bone nisa ni susu ye bese nya wa ase Agradaa no ho ye wo mohi dada sa wate ase enti no sika na ndisi fo de ono ye ndisi ni ode ama ni enti no mo nte ase na ndisi sika boy ni botom na egu ana obi betima ta wo wi ase pa ye betima ka won sama kire obi ama na ta wi ase a sebe boy ready say wo poma to west twan won kwantia baabi aku wo but eni ye bi anipa no be hie obedi kan hye wo ahoroba ne ade no esu a obeda di a kire nipa no otimi di tuo ne to baabi onye onye wo sa abone no otimi hunu se se de na nipa ka fa won no enye sa na etie enipa wusu ni wubuo ene wo niema bi ema se be obi pe wo bone ana se bibi a wotimi jai baye kura wo ne baye wo fie na muta ha abrewa na wonye wo bo no wuye ni se obeku ntem obese wa brabo ntem na nso baye durumle bi wo mokwansida o wa kura me na mesuma na anya kura wo de memani nya sika me ma ne wo no ama wo papa no ama wo bone but wo di agro na se wo so wo de wo ye gangali a wo mu ade bibi a wo beye wo nsuro nipa obemma wa brabo na se kura sebo ye mfa nyi wo bi adi sebo en wo ye na adwuma ndc fo so musika ayela wo bank ndc fo musika ayela I'm sure ko do mo fa bibi sa meto wow musika anyela ai wo ti ase ebia sika ayela dia ene wo yi dollars ne dia se so mu so ni mu emle mu no na sika bia anyela dia wo no so ye na adwuma wo de ni sika pe no wo de beye amorofo de bia ka kiro se eduru amamre ne amanne susumu asem anade ekoso social media no so a na ya je adwa ne abone tofa na ye de ababedan ye tifo ene ya hwefo si ye hwetin tan fidie ne so a ye na nkasa ya de nyina ye maame na Agradaa ene oye sofo maame ne hu nsem bebrebe twagu tintan fidie ne so pa yi papa enye easy ye ya nkasa ye panyini baako sikasem dollars ho ayi a wode che na Agradaa ntino obi a hode woka ebi ka negative side ebi so ka positive side eba si ara do si penim difo wo mo ma donsu ko wo mo nim tete amamere wo mo nim nsem ka wo mo nim nsem papa mu wo mo nim nsem asisi ye dia ba be dan wo mo no mama ye nsem nim nkyeremu kakra ena yenko ne ne konfo bana na ama enkodi ahia ye ni kodi nkomo kakra emfa na Agradaa konfo e mo atenase meje so papa na mpombo ko de ejama dum na monso e bibia boko ejama se pia obechia too much GH4 T4 ne ahwefo de amami yo mechia obi bia echia manager ne na ahwefo ne omo eye adwuma nyina echia obi bia pia konfo e bedi nkomo kakra si ehwetin tam fidie ne so a enoma bi ekoso eye NDC panyini baako si kasem na se achede bi okoche na Agradaa na se sof maame Agradaa ese akofa nsem bibiri baba obia wo de wo kafa ho se bi mo so wanye ne ye ebi mo se Agradaa kasa etia NDC pen ntinisa no ntino de ntine wo so o discount cha Agradaa ete se ensem bibiri afi kwede nko wiase akra na yesi the sika no nya en ndc fu sika no de akoma no se nsam ne doso if na be kafa mesa chia ahefo bi pia Sammy bebia nipa de kan ena ekasa nipa de kan ena ekasa sebe ewiase no obia didi na adwuma ho kwase ena be ma na nsoso no ono nsoso wo ye de ne ono so ye adwuma te ye de ne a ono so wo no personal ne sika obetimi di aye na doye nene nso obi ya doye a won kan kire obi ansan wa ye obi adoye etimi hu ne se wacha Agradaa sika ankanya mfumso se wache ne sika sebe akoye se ye ya konfo ye namwe so upia bontena adaye so
wodidi abontena enye ebia na nipa na buninsa ebia na nipa na yesei na asa bebe bia akotonam so abeye aduane ofie no so na nipa ne mu nensa etini ema bi wo ho echichire obi a asa wagi din kakra se wate ase na wasa abeye te se aman mu nipa de chese onche obi ade na sabi nko obi nso yare na oye yarefo na ode che ne no so mobeka ana na adwene na be ma ne de che ade no enipa na ntenase agese wuwa sunsun mu nso no wahunu di ono nso dwene ya wode ma no obi na obeche obi ade a onni nyina so ode che ade eti ehwo no so omo nhwe omo mfa tan kasa de mensu minim na unhu se Agradaa de wo hye bi na gisika no wode wo hye na gide on se omani sika no wo se hwam de efri mensem a na enye ono botaye se ode ma no nanso hwam ehwo no de ahwefo anye de anhunu se wote ase won se Agradaa timi didi MPP fo NDC fo atempa eni ade be ma no so ye NDC ni da bia ya na meka obi oye wotamfo na wuhia na se oye ne papa yes wotamfo obi a woye wotamfo a ompe wiye ompe wabrabo yie enhia sa nipa ne nya ne bone nisa ne susu ye be se nya wa obi a wotan obi se obi tan wa hwefo ntie ne ye what say yesi nipa we nam di watam nipa we kan ho asem na nipa ne hia wo se manade a fa komapa ne fa gidie ne fa manipa no nipa nte ase ewu hia se wotamfo esa obi a wota wo so wota no ne sa wo ye obibi enya wo ni so ye obibi enya wo obi na kuma mutibia no wo ye na de enya ne da de obesusu ma ne bi enya no sa na tie etu na nim de wo na kuma mu ode ye sa papa no a wo hia na otimi ye sa fane se una wo ye sofumame Agradaa ana adiwe yesi ana nsem bibribi na ko social media ne so obereta ni sika ne back na sawo ya saade a na wo so yi nipa na ma no Agradaa osa yi hufo na wo monte adoya ase wo monte nipa ase de bia Ghana fo pen se atamfofo nhia de bia nkontokwa omo pen se atamfo be hia sesan ya adwene se na de be ye nka bom ni aye baako Ghana fo nim saade no de bia MPP ni NDC hia omo person be kan bom achi a e news mo omo tebi omo pen se omo hia we take action we nye se na da YouTube no so obi ehwe saade no so ye mfa mobila saade no ye mfa nsum nyame ne ahonhon enye adepa ewi asenso obia ne na adwene ebia se de omo dwene sesi anya sa na be ma na adwene ye no so ho eti ebeduru mle bi omo ma ye mfa tan nkasa ase Agradaa no ho ye omo hi dada sa wate ase eti no sika na ndisi fo de ono ye ndisi ni ode ama ni nti no omo nte ase na ndisi sika boy ni bottom na egu ana so nya ni bottom na egu ana ablante no wonye adwuma pi eti wabedi politics echidi a ensem fata se sebe wo muhu ni se wayi sika ma obi wa bonte kire se ye ndisi fo sika so ya woni ema bi wo wa ye besra ahwefo so mo me mfa tan kasa Agradaa di NDC fo atemo ase ne wope ti se NDC mi ehu no no ohu ni se mami enne no odi atemre bi na ne de wo so wo paade we ya me de bema no amene hu se me ni adwene bone ma na nkenya mfomso so wate ase nkenya mfomso o ye bibia mamaami no wo hu ni se oni adwene mu poma no se du nipa tibia mu na so mu behia omu ye nipa ebeduru se politics ye adwuma asema eye adwuma sa wote ase wo ye konfo a eduru sa wo bosomba na sa wo ye adwuma o ba asem nim ni asem nim kuna asem nim hwe na ye adwuma ni ye bu afoforo de obi adwuma ode ablo no sole anajo to ofokro 1 o'clock kone koye enya afa na bebe tuvu se ma wo be pie no obi chewe obi chi onye bosom na atena wo so na akoye adwuma eti sani ade bi ate na wo ne kwan ye de ye ne wo mra ye di agoro ani ye wo mra ye gi ye nie se wo ho eti enu bi na ato wo mo no edru politics asem asamre no kura sa dalles no onkai se da baabi o okofa ma Agradaa akweso makohia baabi omu didi ye ho nkobo ye ne ma miska ye se ye oya ade ama Agradaa asesa na adwene na se Ghana fo ni mu a se wo ho o sesa Agradaa adwene firi se wo didi ndisi fo atem ho
Sana secret nete. Ti adia woye betimi ama Agradaa jai NDC atemdidi na. Won se wo ma se niema. Okay. Ghana fo ase niema. Die na ope no o mama na sei. Efi se o ma ye ne se say obi e di Agradaa to obi e ka sei. Enti no obeto akoso anu o de afa so abeka nsemu. Wow. So what you say? Sen ko obi e ja ne life man na nko matie de obesa abeka ne media no so. Na so betima didi NDC atembi mu a. Ana obetima didi boy na atembi mu a. Wow. Sammy, obi betima ta wo wiase pa ye betima ka won sama kire obi. Ama na ta wiase a sebe. Boy ready say wo poma to us twan won kwantia baabi aku wo. But eni ye bi anipa ne be hie obedi kan hye wo ahoroba ne ade no. Esu a obeda di a kire nipa no otimi di tuo ne to baabi. Onye. Yeah. Onye wo sa abone no. Otimi hunu se se de ne nipa ka fa won no. Enye sa na etie. Se wo hunu. Emma enipa wusu ni wubuo ene wo niema bi ema se be obi pe wo bone ana se bibi a wotimi jai. Okay. Beye kura wo ne beye wo fie na muta ha abrewa na wonye wo bo no wo ye ni se obeku ntem obese wa abra bo ntem na nso beye durumre bi wo mo kwansida. Okay. O wa kura me na mesoma na anya kura wo de memani nya sika me mane wo no wa ma wo papa no wa ma wo bone but wo di agro na se wo so wo de wo ye gangali a wo mu ade bibi a wo beye wo nsuro nipa obema wa abra bo na se kura wo ma ba kukura sei sana ewiase nesese nipa de nante ba Ghana fo wotan no otani nipa ne nko a eho no wo hwe dabi on se etan wo ho akoma wo ho eni e de hwe ade wo ho so wo ye obi na once de sa na ma miensa no wa abrabo ma be ye mistake wan hwe wa abrabo kura wo hu so wotimi tan obi kura wo ye bibi enye nokwasem enipa no sasa timi di wo achi nokwasem etan a wo pe na nimguase de bia na se nimguase ne ba wo nipa no so nokwasem eti enipa nta obi so wo ye mfumso a ka kire no wo wi ayi firi wo mu bo wo life ko wani mu abrabo mu sana nipa bia esa wo nante wo wo sa su na de bia na nyankopo hira na na mu hira wo didi me free what you say Agradaa de adwene bi nenam e wo wi ase eno Ghana fo nti ase wo di obi ata wo sa hia na miska what you say adwene pa no wo bo na boy no so bo na adwene na this ni so bo na adwene adwene to adwene yes no mo de bo wo mo ho enti na nka akire na so Ghana fo ye di ni ehwe se bibi foforo be koso a na ye hunu wow na se na Agradaa timi gina o sa didi boy na tam dia na se Agradaa ba ye die kokko no mu ayi pa o kokko aya tamse sa na tie o ma nte na se ti obi e ka ni wo pe ye be sere Ghana fo so munya abotere okay asem we no o munya abotere na ye nyi na di ni yenye ni se yenye na di say eno ho efa na se ka na ma fa na se atesem ba na bebusa ho asem kakra sisi ya tetesa se nyi na di ni ade sisi afa na se NBC mpanyifo ni bi hweye ebi sisi da board si ebe yi na di anase omugusu eye enhwehwemu wo Sammy asem we ye mfa nyi wo bi adi saboy no ye na adwuma NDC fo so musika ayela wo bank okay NDC fo musika ayela yeah sure ko do mo fa bibi sa meto wow musika anyela ai woti ase ebia sika ayela dia ene wo yi dollars ne dia se so mu so ni mu emle mu no na sika bia anyela dia wono so ye na adwuma wo di ni sika pe no de beye wow so ho na NDC fo musika ayela dia mu wo question busa no anyela dia na so ne bra so mfa so na motwia ne ka Sammy me ne wutuo sesi wuni media eye bibi na so obema wo bibi a ewo mi hwem ho na so wo kuta sika na so wo so wo na so wo so de beche wo bi a eye me ma sema na eti so woni sika na so beche wo bi a send this mpanifo amfo obi ho ebi di omo de akwa woro odros eno so ye hunu anka ebi de kwotena baawe na manu ye hunu anka di wose wode ne de be ya adoya ma obi ama afoforo kwanya bi de bi kura sika no enya Agradaa nko a na bedi afoforo nso bedi bi efia na ekom so de obi obedi bi etu obi a wo se de opese wode na bra boye onwie sika nko a de ansa na omo be kwhye be ma no ate se obi a ye hwehwe no sa brante e wa fo o mine sika ye hwehwe no no asanya bi de koma Agradaa de a ene ye ho de mpanifo ni obi ka dollars ayira wasanya dollars ko che obi ene
de man penifo ni wo bi ka enti asem we ne de e wono ane life okay do pen wo ye na so Ghana for de omo tawo bedi watebe de ye banka sa na tie enti enka news enka hwe wow wow enka news enka hwe aya na sometimes ebi mo so bremu bloggers no uhun say ne kwan so no so I say ebi mo ho omo ti asem a de we on be polish asem no se bi wo ho na se media ni bi ti aso no wo ka wo bia wale sem no wo yese ya me mprafo ye miensa emma ni bi kura atwini sika epani ni na gya mehwa na no ho ye mesere eso no to odi ne yonko atem ye ya konfu ana asofofo kura no de we obe polish asem no obe ka no aso ye kronkron ni nyina nya bibi o pesika okay wo pesa wo nya bibi na edi enti wo soso no so a wo soso no so kwa wuku ne kwa because so pesa wo trend no nya sika opre ne ho pre ti wo ahu ne moba wo bese no okay ena sabi wo bi di obi atam no ani ne kwa papa so a sama wo ho a wutimi sama no ma honhom e ma ne yeye obi betena se de ntro betu obi so say sabi wo kunipa nsa na wunya sika wa yese no wonye ya osama ma honhom ebenya iso de ntro ato so ugu ne hufi ugu na anim ase ti media ne so de waka se wo di wo mo achidi a enye tembia ne sabi wo mom kura 2 million ade no ombe ye bone efise wono no wo kasa de ne kasa ne be ye de wo mo nti wo mase media de o ka bibia ne kasa be ye de na wa trende na sabi bosom beso no obenya bibia tum no no so adie na nensam no o keka no wo ka wie no osole kwa on kai di wa keka mpo tu ka se wo di media fo achi di ene nke wo mu nyina besa bibia na wo se as a media personal bibia na wo se wo twe camera na afun etwa na dabi enya asem bia ye wa asem no se ne sese wo koka no ema ni sipi ene Ghana hanom no wo kofa asem bi tu obi so na uni evidence enya no kure anase se ya sunsum nipa no me se ma bensa die na me ba ne wa sunsum betwe ne ho ama na nyawo okay sunsum betwe ne wa bo ho bansa die no mo kotena se di asem no na sa ya asem ade ato nipa so ade ne ko prison eti efiewe mu obeye bambo a ye ma wotwe ho free ne ma bi no entwantron to obi so emfa nyansa kwanyi obi sika enkobu obi ukoye saa ne ma no na se nipa ndo uko baabi a ha honhom ne besan ya firi wachi okay se ye kura ye hu a ye be frɛ se kwan se na wonam so twon firim wanya ye de no wase ye bebrew wow saa na tie nti sunsum de omudi asem enti sunsum de omudi asem konfo ya nyu mre bebrebe emmoso because empanyfo bubu se kasa bebrebe no eye mframa na before say mebo me kasa ni nyina atofa na me di dwumadi ni nyina aba na wiye no me pese di nkomo kakra fa wa ho fama no ho na ho se atale fen frugu show fefe besin ayemu and at the same time no bibi da ko minim say sometimes no aya na eye fashion ana echire bibi boye nkomo ho kakra yo atali eye tigale atale wow me tigale atale ansa na wo be kasa na se wo be ye interview bia na se wo hu tumi a oni no ebe kasa okay na we so enye chen keke yesuman wow yesuman eno yetimi ye e de ma enkrofo bi te se sofo obi a wo ye business ne sa na ma no ono so de bo ne ho ban e de bo ne ho ablabo se de se bi ti se ukuta suma we ya na se eda ko mu asem bi wo na akoka suma no ko obetia mo wajai wow e ma wonfa wonkoto asemu enti ene no se me ko mu nko na me de to ana o enye okomu nko a okay obu wo ho no mo mpese ebe show a otimi de hye na talim ene ade e wo ba bi obefade ato bi de to say ne ade nti eno de depend se na obekuta no sa pepepe no hu se besen so ayim eye tigare na bia ne ana se tigare no ba besihye no mfunum nti no odukono na odukono na chese ntasuo no opugu no na eyim sa na etie aya na wa se kire bia na ono so ne de no suma bi aba obi wo oba obetwa pada obi wo a oba obetwa bidie obi wo obetwa buru obi wo ho nso so a obi a ne sen obi wo kura makosam no de fa nanim obi wo ntwoma ene saa ne man titumi bia wo se ne wote ye nipadwe obi wo no a wo mpe ye ka ne sen say or this spray begu ne ho
odi gu ne ho kura na wote na bibi ye no obi won so on first spring no wontimi nante ti saa na etie wow oka medi usi ba oka chain na sem no okay oka asofo ne akonfo nko a na mebisa se obi wa adwuma bi kese bi ne okay ye de ma business ta kuma obi o ye adwuma kese sebe ansa na ye de ma nso ye ho amamele ntimu de bo apo na de ye bibi a wo ba suma ne be kire se wo mfa ne nkobo ablabo papa o me ye mfa ma obi wo abibrim oni ye manyimu eno sa no na so opebia obetimi aye ama ne nsa aka no konkono so pepepe eno no eye tu we ne side no edie no de agise nipa no wa ha ani ye wo silver de a eno no de uni ho a ye wo kwan ye be free to me no na wa ye because we ne ye wade bi nipa no wa ha wo de obeye aha nti mu chain eye tu ti bia wo ne ye wo mo wa kwantu mu de ye silver chain anka se ye sheda ye eno da nipa no kom kura nim say silver chain so na e kan sam kire ni sanity wow se eda nipa no kom a na wadwen ye say eye silver chain na so na e kan nsam e kire no orofo Ghana ana ya bibrim ha ye wade oyi yes ana se tumi kasa the voice no kura ma hu se ampa tumi ye dey e kasa yema confirm fa na ndisi me twatomra na fe ye fa nkomo nyina mra na wieye confirm o last word the American se mesra o mo se o munjai be man life man me di kura de say o munyan life man na o mo ne bra o mo be ye sa kura no na ma papa ye na ye na de ya no o mo nso ne ye besra o mo ne say eduru mre bi a eye o munya ya sikafo o mo sa ma o mu sika no so eno nyina nso kan we bi mo nsam no ebetimi agina saa wo bi wo sika dada na sika ni se eche ni sika na akola bi ti wekom de no akola bi pay school fees obi ho kire no pay sika ye adwuma se nipa no kora ba ne kan ho obepam na firi ho se wo bi ye no ho so on ka ho no na ese otimi nsu ye bie e ma hiafo omo ni bie saa edrumle bi nsu esikafo no omo sa ache omo nwua mu sika no sika ni a wose kwache sika ni sika Agradaa wo bi di enya kuro wo bi di wo de mani wo be sa atoto ho pekura keka ho nsem bi se eye sika keto akura ma no se de mo ka no nanso se bi wo hia ni esesa ye na echemu nipa nan kura se wo mo fa nkosu adwuma kola na anka daache obenya ne nsa no adwuma ti mesre ndisi ni se mesre no se wa ye ni se dia wonyiga na won koye ahiafo nso bi na Ghana fo hu ni se na doye na etre baabi a wo ye ma obi a woni bie obi o yare onko yi wo mo obi o ye yi na o da hospital no ho kire no onye sika emiye mfa nyino saa niema ni bi na ese ya amusika no omode ye enye sikani na ese o sikani sa ache ni sika nti de metimi aka no enye sikani ene twa se sikani esan eche no sika na medo bibia ase se wo je mmerejin da na o hwe interview a etwagu ye ebrempi me ka cho se wo hwa na wo sua de se ne be ye be boawo ama ebetenetene wo amwo hunu o left and right ya me di dwuma de mu cha me ye frame kwaku abrantie me ne konfubana na ama ne je adwa di nkomo e de fa enoma ekoso e wo social media no eso na me koso aka che so subscribe to your YouTube channel na no subscribe to your YouTube channel no me notification bell no so say the be drop video bi a be the first person na wo so wonsa ebeka de ekoso wo wiase amamere amane sunsumu asem de ekoso social media no so de won tiase bia no eduru ho no mo a na age adwa na apensi pinsensem ni mu na de ba be som ya tifo ene yahwefo edo bibia lase yakramo bye bye.